Abusia we a big update from Kontonkyi media. Abusia obeka ya audios bi beto social media ne so a kyerɛ Daddy Lumba ene Mami Akosua Serwaa park Daddy Lumba etugu abonten etu ni free efia no mutim Germany. Abusia ubeje de say sa audios na epeba abonten ne ho pictures na Daddy na sa enya no kre enya Mami Akosua Serwaa ene Daddy Lumba asem. Abusia no kra no aba abonten Kontonkyi media enso edi nkomo yonko nko jense mu nchirimo kyerwa comment section ya share ma onu bi enso enya bi enti abusu otu for TV plus yonko nko jense mu nchirimo embla ye nyame aboye nyina ode aba asasi so de ono kyerɛ sensi wiase no obetumi amansu ato de whole day na so waka 50 kura untumi mpie untumi ntu obetumi amawi aba ma kyese bibia de opesa wo ye bia enuane nyina betumi ahye obi antumi nya ho hwe emponi tumi rafo wow abusiafo ya de asedane en monyam nyame wai maje wakwa aba aba edwumadie eso the queen show achirem hima efie ni motu adabo JB be man so ha production team ni nyina wa ha unim se ye ka se show na kire se show a bibia tuatua bibia ewom ene etena se ede ebremo eno TikTok for mo me say ye pa eno amantumi enya bi anhwe eno ye bai pa ye adwuma na enso TikTok ena amantumi anhwe enya problem kakra bi enti na de maba me mamu nyina kwa bapa timpa chow adwuma no a nyankopon de ahye yensa no ene atena se a ye bibisi ani so sauti ase ho ne yeko obia ni ho be fa kwani asa bia so pese oye bibia baby ani hwe ne ho a ne ani hwe efiri se nyankopon de adwuma ahye me no mienu ensa de adwuma kese ahye me no mienu nsa ye wo se hwe ne ye ma bibia ye kama ena nwure ya me wo ho sisi na obi di video bi tag game na me hu Mama Akosua Serwaa na mse ni pano hwe Germany ena okohia maame ne wo baasim na se mse wo kwa adwuma wo so wo kɔ hene na maame ti baasim na wa hye na tade tum so wo kwa adwuma na yen celebrity icon kese na Dumba yire na oni ne afro baas no hu ne saa no utum so hu de wonye kra na ode to Mama Akosua Serwaa so no se mama Mama Akosua Serwaa ni o that Dumba yire na maame dane nani sei no se nyame nhira mu nyina maame unya honkonkono uye nipa mfomso wo ho de na nso su nipa sha wo wiase o enti wo na anu kuna buru nyapade wo Ghana ha sei ati bat musa no nipa nya kwan tu kwan kodura brochire 2 days yenya anu no ntoka papa ntenam maame isi anu okasai abrabo bebrebe oni ni kuru kodo fosu boy no enyina achi o maboni nyina achi no maame na ho brase enti tena baasim no ko adwuma na otumu sa abrantie ni hu no na ni age so hu da Dumba yire se wote baasi na maame boni dukutuntum maame obra nya kwada wate Mama Akosua Serwaa obra nya kwada me hwe ye nche esi na nipa no ede ya me kokko hwe ye na me hwe na mse Mami Akosua Serwaa seri pahawa na ya nhya ye ho so a ase na de ahobrase bibia mo hwe maame ni video na preko pa ase brafom bi peace bi ase nya ho abutere bi edumre bi asa hwe ne saa na twa wani hwe ni kuna bra bombo ya na ase bufuo bi nso ya be hye omu bi na nso hwe maame na nim din ya na ase wakoma abafom Mame, usuni pa ya kakra bi wo wiase o. Usuni pa ya kakra bi wo wiase. Ukuru da Dumba wu yei. Ni ehwe niema. Preko penkofo bi kaase omutitimuo. Kofo bi kaasa na fa wo moa ya omude nam. Ehumre bi atwa mu kaase anu omutim. Na afei wo achi nsam ye bebre na kwa wiase ya kaase na bi tenatram. Eni ebi funso na kuta omo. Na wo da so te baasim kwa adwuma abusuafo nyame de adwuma hye me no mienu nsa wo se ye adwuma ne kwa awieye
Efiri sɛ adwuma yɛsini ni aketua enti kwan bia so ɛwɔ se yɛde yɛ adwene si adwuma na anyame de ahyɛ nsa no sɛ ɔbɛ kunani mama Akosua Serwaa that lumba yire dɔfoɔ a ware ne saa frimra oni hia ye ware no ɔne na anya ida na ɔware na abesi nnɛ saa maame yɛ frɛ ne mama Akosua Serwaa no me pa chɔw yɛ wɔ adwuma a ɛwɔ se yɛ na adwuma na nyame de ahyɛ nsa no yɛ ɛwɔ nidie kwan so ɛne ahobrɛseɛ kwan so ne akukuduro kwan so ɛna yɛ ne dendenden yanti mu kaeso yanti hwe ɛne de hwe sa video no kra sia sa ginja me kra anya asem ketoa ginja me papa shama mi ya shane sandals na wabɔ ne duku innocent woman decent ha no te baasi mu na abrante ani age so ohunu maame ne wo baasi mu omo te baasi mu nyina ya nipa na enso wo senti anyame enipa mienu bi omo ka bom ebre bobra se de be ya ne mpanyi bre mu eniema bi wa ne hu hiahia ne wo ho ti na nipa bre bobra o enipa ebre bobra se de be ya wo bedu level bi no niema nkitinti wa wo hu hiahia wo na wo mre wo ho na wo benya no simple nti na nipa bi ku omo ho efrom maba wa brem si e bobra na da achie mpanyi bremu ye ho ahenha yen mama Akosua Serwaa ewo Germany ene oyi obi opane ho ena nko oheda kura wo driver a opia won de twiri kura na etwa ne kan kan ngwa na me a wa bra ni kura bra fi ni kura brem a ni kuru nda glumba enka de na ngwa etu mo muti bas no nyina ye nipa ati se de mama Akosua Serwaa ye nipa no a nanso enipa mre nwu kwawo enipa bra purpose binti na nipa sorry a wo bra na se nipa be bra na ni mpanyi fie so wo aguso bra adia abusuafo mummi amfa adwuma we simple o mummi amfa adwuma we say agudie o ofra adwuma nyankopon afra awie bremu no enhwe nchanchan hwe de besie ane de bekoso mesra mo yenye focus wate mummi anya focus wate me do fopa na okon no anya koketwa ebedumra bi attention no ebi ani betwitwa akɔhwɛ ba bi ni ade na nso wonim fra adwuma nyame afra wo de ahyɛ nsa de a saa maame kurani abusuafo mumma yenye ya afam de bia ne yemfi ani nsi adwuma nyame de ahyɛ nsa de so na yenye maame na koma ntɔ ne yam na nipa mre mfiri ne baba wa brem eni mfinhia ne nkwa aduosia miensa na odaso bre koba saa brei enka maame no kura no ka after that lumba wuo ana niema nyina wo ho na ya asomdue ene ya mana age ne pension o te ne ba bia na bia ka ye hwe kwan obefo so obetumi akwa banka kra kanya obi adwuma ntisa de wa wo te ho a wo sori abetumi akwa wa adwuma enya betesa e wo se maame ne ahobrase ni obre ne ho aso mpa ne ho nanso ye wo level bi wo ho a no nti ne bre free enkura brem ha shade ni sana me hwade ni di na beka se prekopa beka se ni pa twitwa je ne wanwansa ni so san free woni ase na wo busa senti maami we na ni kru to asase na nte something ani ya mawi ase no maami ya at age 63 anche obedi the birthday maami da sofa bus ekwa adwuma obi ofro bus bia ye nipo nanso anwumre yem fast da nyina ma nyame ye de no nyame aseda nyina ma ye twede ampo nyankopon papa ye da wase wate ene amasi aye nipa dumre bia ye nte ase bebusebusansam nanso wo de wote ase wonim de ekobia enkokora wo de acha ye nkwanya asem ketoa ebi kuta scam pimpim wa japade ne ya ye senka wo mo no ye tonkwa to mo fo mo japade meto bia enko benya bia kone ye eto nanso wo na acha nkwa de ni pesusu a wasehye bia no de wo pen ne bam ti ni pensusu ye nyina achi no na wo pe no asai ni pensusu ye
nyame bɛn ni wiase nyina wura ya pɛmo pɛgya wodi akyerɛ wiase nyina sɛ woni wiase nyina tumfo anwumre de wonu nyam nyina ma wo yɛda wase oyi ani adɔye a wayɛ yɛn yɛto nsa frɛ wo sɛ bɛtena wadwam nyama bebre na si wiase si ate kamera mu ahohom a ɛfa ahohom de ɛfa he to ba wadawroma woni tumi nyina wura kyekyere ni nyina fa sɛ ona ase tietia so saa ma wonu nyam no tumi nko ani hene ai tumi ni hene ma wonu nyam ne kese wo yɛn so yɛne munya dududududududu yɛne ebom wanya sa totobantu bi a ɛhyɛn hyɛn kwa tiri entoto nipa akoma so abrempo atitiri nkwadaa mpanyimfo agyaagyefoɔ ne alɔyafoɔ ne amman mpanyimfo akoma so na aboa ama adwuma a wode ahyɛ yɛn sayi yɛtumi ayɛ ne yankurim bi a yɛhwɛ no yɛn sa ka yɛda wase sɛ wayɛ yɛn sa enmunyam enka odin anwumre yɛda wase pa abusuafoɔ yɛn nyinaa yɛnge amen obu oba ne ebɔ mpa ya na kwenkwen hwɛ kasantem yɛn ntantam kasa awa medofo 3 ye bia ho ntia se ho saa 2 minutes penam de bɔ mpa no eno waste wo time ma saa ene obekɔ aba obeba ne awie ne ekɔ abekan ho ai na ɛda bi beduro wɔ abrabom na nka wo pɛ saa 1 minute na de bɔ mpa ya hu ne so ye waste time no ekura de aka bibi na nipa nya ya na ye won kwakoba na ye wura fi sa bibi na nyame adawro ma bi ne ye kokoba ebusiafo ye de show no saa na ye no ye ntimi metena ha bra ye na nyame ase ne yakoya nim frɛ ne so o metera dwom ye wa ahodi bi na dawro ma enti oba no ate ase saa ye busuafo ndo mo te ase ya na ahoho ni bi be frɛ ma no mo nte ase no mbuafu enti ye akoya nim ye da mo ase papa abusuafo anwumre TikTok one di kan ba de odi kan ba ye yes highlights and reactions oni nyansapo yes waba class prefect one di kan ba ye e wo TikTok bonidi kyerɛ me na me mo na baso waya ade papa oni akɔ me mo na baso na me mra YouTube ena wako YouTube ahu enra na chese TikTok no emma eloketo wo so e wo TikTok ho enti ena mi hunu se aba ene di kan baaye mi hu aba pa na mi hu Augustine Champon enso mi hu no mi hu ya beto messages na be ba ma first ones na di kan baaye be ye di kan baaye ni na de ko another batch ena aba mu ye too much abusuafo no ba obi apese o kire se waba wo yebusuani eti no atro ne din ato ma ya de mi hu aba mi hu Augustine Champon third one has to be ref the odi number 3 one di 3 ene ayi the babes home food as mi hu the babes so no so etimi eto so mi nsa wo YouTube ane ana me boa e wo mi tirim sa na mi hu no na no chwa nya aba na no chwa ne di first and Augustine Champon na aba double sparkle mi hu aba o ebia wo hu de chiri sa hu Hono be from beginning, okay. It's my idea, pa. Precious, net to say, Nyamisha, papa, beautiful, precious, Cynthia Niama, Nichia, papa, Augustine Champon, Nyamisha, Munana, Nochua, Mabel, Dankwa, CLO Queen, Nyamisha, pa, Abanet to say, Alabi a queer, Alabi to say, double sparkle, Mr. and Mrs. Nono, sweet double sparkle, Mamin Munyam form of a four, Michiamo, papa, wow. Ama Smith, Ama Michiao. Mami Akosia na to say Nelly Abua, the babes some food, the babes, the flossy. And so Michiao, a fear boy, Michiao, and Kwame. Philomena Serwaa, ye, Nana Mwako, Josephine Tano. Register ne son Alabi Akia Goa God's beloved no Michia papa Akia bronya
Ekuya bro nyamechia pa. YouTube for enche mesa be mo register ni nyina. Facebook for mo ho mo to say mechia mo nyina Nyankopon hira mo so mako. Yes, yeah, lights and reactions. Patcho when the first. So Queen Maba. Oh, okay. No, I need first for TikTok ha. Mechia will be na family so. Inti mechia mu nyina Nyankopon hira mo papa. Wo ba no like no share. Pro me minim kakra. Ama afoforo na afa ye koye nim kakra. Nyansa pose Queen. Queen. What the yanka. Huchu mutai how the yanka. Akwanu krasa no sikanu. Mahama. What the yanka. And na Queen. What the yanka. Nani see. Abronoma, my beautiful Anima, we love you. Thank you, Abronoma. Sweet Queen, so my whom Yamishra, Nyansa, Paul, Yamishra mo, berries, I be, and so my whom Papa, Mishamuna. Yanko Yanim. I'm sure for, and remember some true I've been singing maybe so. And pennyfo aka asem bia to ho eye akanfo asem ayeka sa asem bia ni ho ayedi na fish na sa asem no empenyimfo anka ne kwa asem si a wode e wa asem hunhum edi asem achi ene de e wa asem anti e ma asem ja edum na yentumi ni na fish enti de enti empenyimfo ka sa na wo kire wo se asem si a Ugusu a woka asam no woka no na asam ni muja de eka kire ma asam ni mu yedu ma asam ni yede no na esa emuja edum emu asam ka enye de enti de na woka ni kira wo se ka na asa ye nipa sun dede enti asam bia ni ho a yede na fish na kira sa asam no aba no yiwani mi anka nkodi ayi kra bo nsani fa ja aka afa e ba kukukuku no ba kakra ye kakra wo mpentie na akanfo ade bia omo ye na omo nsam bia omo ka bia no oba kan mu pa ne kwa amane ne amamra na wo mo je sunsum samdi na nanom je sunsum samdi pa enti ni nkomo bia oni wudi ni na ade bia o ye bia no onka ne tranchra o gidi se sunsum bi taade na chi a e masa asam no e ya asam ana asam ne ye kese na ya yoda drum ba wu achinsam that room be wu ye ya kani wom nsam saa de ni wom komo humeda e wo that room be wom komo efrimra enkomo ne shaase e be sidna ai be ka kire se that room be wu afiaba afina twam e ko enso still that room be wu achinsam wo ha emu nsam apiapia emu asomdwe no e me ba ye ntino e da so gina ho e be sisa abre enke hu ya no asam na ye aspect ahodo bi ye mama Akosua brempoma ye abusua na omo so omo pe se omunya akwanya hu da drumba body na ide omo Akosua omo so omo pe na no na another angle so a wasam ni mu ye eyire mu asam a na ewom aspect ba Akosua be pie mu ye opanyina emre bi atwa no ye abusua na abusua panyina na abusua no hu ni se asa nipa omo ye involve wa ade anim no woni nkofo afoforo bi na ya ade according to busua no ama ne ba na omo ebo enti saa ne mani nyina ya ade a ebe piepie mu e wa asem ba ko emu ntam nyina ansem be pie mu bisa ho se issues a na wo sansem ni mu no afinie a ye twam a ye koyi emu de he na asolve that room be watching some no a emu nsam ne be ya akuokuo no emu de he na asolve enya solution aba akoma atoyem emu bia sefa ayire mu asam aba mu sefa that room ba ni wo ni mu nsam aba mu
fa abusua no emu nsam eba mu o kwa wi ase da dum ba wu achi nsam kodane esa kwa wura ntam bia na da fiem efie hodada emu nsam ni nyina besine ba kokura ni ho a solution aba ama akoma atoyem ewo asem ni mu enso afiaba na wabusa ho se eba ni sai ne tumi sisa sa sama tumi aba ni aka ama afiaba na mu ba kokura nsam ni makuokuo na ewom no ensam ne mu achiche emu nchiche mu ahodo e wonsam ni mu no ba kokura ni ho a solution aba afanu ama nkabo mu aba still that's obia da so gina ba bi ogina e wonsam ni mu e bia nsolve ye anu kire wo se asam no a eda ho saa no se de da bia me ka kire wo no de e wa asam ni mu eda sunsum no eno se de yesia di na eda ho no se eno no de tine saa na mpie aniso eno de asumdwe beba saa menteme ho ase no ene eda so gina ba bi egina na eya me nwanwa pa se ewu asifie na nchichemu aba na ye twam kwa afe na ye nimnim kwofo omonte omo ho ase wonsam nimu na nso as to how ye ba reche saafo no na ye hia kanka bomu asam no enipa adwene nkwo ho na nso eka nipa nko na asam to atwa menti ase eka nipa nko na da dumba wachi nsam nko ma ye die ye jai me ka kire wo ne de hu media ni su bia susugidi susuma ugidi enkonko wrampa bebre sometimes ade bi ho a na ye meeting ani pa yesi ye bibia be divert ni pa adene e de free asam na da ho no emu nkomodie ani maame ne nsam na ye kan so na nso se nyame o se de obehu a no na ade na ehye se ye be ye no na ada ne real confusion pa ase pobo ye pekwa ye be so create bibi na ya twini pa na tension na dia free nkomodie nso fi sa afia twam ye pesa asam ni tutwa ne ajaika na solution na wasa ewom ya ye kom na we dia na no se ha no enipa we dia na no se ha no ekwan ba ne ye faso afra mpanyimfo bi apanipa bi na ye hia di nkomo na de amfantu ye mfantu ye nkama asumdwe ma no enipa nya na adwene so ope no ama asumdwe aba ma naturally asumdwe ba wo mo ansam ne do mo ntam a asumdwe ni baba ya solve omo ansam ne do mo ntam ni wi a asumdwe mai enipa ampe no na ebom ekwan ya befa so omo ka ho asam no ombeja aka uba wi aso what bi da sa asam tu nipa de ma asam no tutwa eyesie we na so di we nam court we na so di we kwa ha we tita afọ gusu di atam nanso aka nipa bi nkono anka nipa bi de omunya akasa wo sa asam ni tutwa de nipa bi rent obubuafu a ama nsam no akoya nsam bezi sa abre so de ye nya si ye pekwan ni aka abo masiesie amasumbi aba eho de enhwe enti kwan ye be faso ama nipa obukasa aja akasa na omaja asam ni nkomodie abre nipa so dam edi yaw na bia de bigina court na yampe no kwan be faso ye free court ho na yetumi akoka de wo se ye ka kire obi ame asolve asam no yampe ho hwe na emom meetings ni kwan be faso ma nsam no yayi nkofo adwena free so amada dum ba wachi nsam no nipa aja aka no eno na hia nipa na beda na yeye abeda pa na yeye ye fi basum bia hu da ro keka kwa afe en ye fi basum bia hu da ro ntitu mra na afi bebai ebedi wan yi en ye ka eba hu da ro gusu repeat ebom kira mpanyimfo say sramu anya ado na dum ba hu ya fe ba
ensansa na biba ye ma mudira gina court ni ade ade no munhuru kan befa so ama nipa bi akwawu nipa bi na madidi nkomo na nipa ensan bi o ma ye free court aso wa ma so biaba ya ka besi ne monhwe ho kan niama ye beye ami ayi nkofo adwena free maami Akosua Serwaa dadru be wa chin sensemi so no eno ene ye abusuafo wan free one antimi nkotu ni kura wo no wanya wana untumi nyetu ti sa adwuma ni nyina adwuma hunu me ka kira mo na adwuma hunu kwa enkosiaga enkonkosiaga beda na akosiaga eni panya nkwa o maami biti da musu mi se enwumre ya me betena se video na mo ni kira me mama Akosua Serwaa video bi di tag me amre me re ho obi oni ni kura bo bra over 40 years na na ma wiase no sa nipa no ada so at 63 tibasum kwa adwuma yampe kwa ya befa so asovu ade ama asumduaba na emo kwa social media fo be ja asem ne ka awu strategy nkwa na gwa kwam yesu ntumi nya ka bra ma mi bi di ya wo bi tini so arode kwapim se maami Akosua Serwaa be huso asra mana kuma to ne yam na ne baba wa bremu bre ne maba wa bremu ebre ni mfifire obetena se age ho ne awusina ne agem na kuma to ne yam tantiri ne ohwe ne nsa aka na de fata ne nsa aka no no amount of divertical tactics any purpose will play any part in fees and some to me jakano yen who be aduma I'm sorry anya aduma enti bebrebe bia hu sa na media ne so bebrebe bia hu sa susuma wa adwene nkoso na nshishaye egu akwa ma na nke ya hwese be stopo enipa amomaja akasa no nyame ada roma ana bebre atete afa baabi na me ka kira wo mi ba wiase minti bi da se nipa sorry asamaba ya twa ma mi bi ada pa agura ni mu ase atwa leta abre ni se ni kuna ja no eye kwa ma ni ba ya feva no maami ni ba krom ha ote wo bi nchan odofo bi nchan na bra ba ni kuru boy no ntimi enjoy bi yeti krom aguso kasa besi sa abre e kwai ba ni e be fa so a enti e betumi ahu de wo se ehunu no na ya di nkomo ne aka asumbi asem bi aka asem bi a e de bi aba nka bom aba e ho de ye nhwe na emom ya preach peace wo media so ya ka asem na ya asem ya wie ya kwa wie peace any say minti ase ana peace meaning no e ade foforo peace meaning na ya ade foforo ana peace ni say edipa ni yaw no antna da mu ne bra anya kwa na anya ma na ho saa no obi anya akasa nkoda eno na ye nipa bi peace ana anya me define ye peace a kira mo nwumre ye definition of peace so mama Akosua Serwaa get justice na obetena se asra ma na kuma ato ne yam ani maba wa bremu brani ni fifiri a ofiri ye ne nsaka de wa breye bia nu ntie ntie nu ntie wa breye no ne nsa beka na ade bia no me pa chawo anu ni peace ma ye why ti kwapem sa brani de benya na tantre ne no minim sa de musi define mu peace mu bi mo what di nipa atemfa no pa ko wi anwumra twotwo nkrata ma nipa aguna ni mu ase abra ko gira mu court kwaba
be celebrate ni kurukura ya amane kwan ye de sa ni panda so gina court ye nkotwa asem ni mu se ni kurukura di want to find anya bibi ye ntwa mu ni nyina ada ho peace di anya peace baya sometimes abusuafo any patrimony sometimes we need some we need define peace ah eya na peace ni kire say jimimia nwuro sasayo yedi na de me de yawo no memfa nyawo enkasa mimia nso nkasa na yedi na hwe me na menye de me pe na wo yedi yam say no ni peace anya wo boa anya mo boa kra mo boa o me ka kire mo Mami Akosua Serwaa Mami no a mabagura ni mu ase a kire wiase nyina agi natam anopa wie anwumra kire yan na mu nkwala a twetwe no egu nani mu ase no oguso ye saabia no wi aba be tena ase akase ya wie bibia sabia ni ho ya wie saa wa wie wo de wa wie wo de why Chadi any abro because ha abusuafo so ne mba ya adwena enka ne ye mu pa ba bia ye ginan mama Akosua Serwaa senka ne ye mu no nkada blumba wu ya nka afi ba ye maame no enka ne ma nyina koyi a ewo senka da blumba wu ya afi ba ye kwan bia so enka ya nsesaya na adwuma bia wo ye bia ya to krata ne akwaje ayi ma no abetena fie ya friend sempo pension na wo betena baby no aye bibi esabi na ne so say ebosa ya sori wa wo kwa adwuma ebosa ya at 63 hold that room by ire anna mo ya ro samsa wa wi asa bedina tamaguso asa be ka kire say bibia ko peace adikodia nso na peace aba ne de nipa ne hwai nipa nya ya adene say ye hwe ne asiasi asam kore da ho mo ma nipa re wo mo ya ade ma ne ya pa o mo ya ade ma ya pa o ma me ne mpa ne ho awe ahubrase eti ne ba bi ni ntino ma fa ne se da brem se ma me ne do nya nipa o mo hu ma me ne so nya nipa mo ya ade ma eka nipa akoma nkasa mutiri mo oden nipa ne bi mo mutiri mo oden mo nyine nipa adwene ba ku sei obi ma me ni kuna brasa bo brasa be sisa abre asambi kura na bank yemfa ni bia de mada blumba entu ho na nke emfa ma me kura so ye panyini eni pa consider no timi dia ma me atem sa ne ye boy ensam di natam ya timi di ma me atem sa ne ya sori sa edi natam atem di actions di etato di ma me atem sa musi there dia wo ho no ana mo hwa amianka asam kro na wo ho no a e maame ne haw na maame mfie oda so nam enam emu ayo emu ya nso mekonim erade kasa papa kasa wate erade kasawate show maami ti basim na ni sita te so amoa ne ho abusuafo kanu krese wo bra wo brei senya daachi bi esi wani so a daachi ne kura wo kura wonim wo de esi wani so nti wayiro ho a wo bre nyame boawo na obi daachi de wotumi bobra ne kakra kɔ nanim na so oda so bre e woni daachi anti na wo pɛ e woni mabru bre mu a na ane sai this wo bre e woni mabru bre mu so anya bi nyame ya na dumoni ni kuro mapagya aye ka no kura maami awoso oda so sori kwatena bat musa e kwa adwuma abia nipa bonifo e twa nipa ho asia
na baby a gina kura mama Akosua Serwaa yo bi a osenka da bi osori ahomate pre bas kwa adwuma yanka no kore nyanya me kura na bo maami hu ban a enu kura easy eni so bi kura Akosua nkwa no eni pabon ni mpo be da obahunu ena iso nyame adaroma na nipa nim so mu gu maami na nim ase adane an mo nyama ma no enti obi a odu ba bia se nipa no eye nipa boni ni se ye de obi pen na ye video obi pen na picture ti maami we kura yo obi anko nam kura wasanka ni kwanse nko no nko akura nam kura ana osori ahomate kwa adwuma na enipa bi enjoy ni fifire enipa enjoy ni fifire ye hu nkofo aduru mre na motete car stop bi mu ekoba ama Akosua Serwaa te basim obi atiri koso ni mu kasa ne ho maami sabe anko jemu nka ni security ka osan ka maami na manka nipa be tu ka ne ho so no nko ana nam sa se nipa so obetete maami kura e bibia nyanyame a na we nyina nipa nwene ho anya wo wanya de owura sa na yew wani so wo ni so wanya de owura entu be hu ni se omunyai kasa wani so de wanya de wo pe entu be prisa nipa be jai kasa na wa jai sa obe prisa maami no nda dumba bre no abre na ne nda dumba no na kuma beto ne yam ande ya wo mpre strategy emfa mu akwam ni anyi ni attention free maami Akosua Serwaa ensensam so that dumba watching sensam so eno ne wo priority maami bi bra na ne bra emu fifire enipa dida na nso nde oda so bre no eno de enipa se nka wo makoma se ebere ehu de wo se ye fa ho maami Akosua Serwaa maami no na brabo innocent woman wasori ahomate no amoa ne ho akotra basim no okono oba ba bia yeginan wa hu sanyame ni trim boni ni trim ti maami no kura na ma wonsuro ni yam kura nso na ma ni trim po se obi kura ni na chi ana so nam kura wo so no obi na nam ni yam nse no free so nim se boni ni trim ansu ati krom hai prakopada dumba wachi nsamba ye nkofo bi omnko akra ntumi nante biem enkofo bi wugya ni so no nko akra nko ba bi ontumi nko biem ansu maami Akosua Serwaa enko ane sori ahomate nam koba da bia mama nyame nya obambofo wate nyame abofo ntwa ho nsra ba nhia da bia mesi watamfo hu a wo mu nipa foforo wo mu nyame mu ma watamfo ani fra wo mu na mo rera Akosua Serwaa watwam enso no mo rera wo mu na wo be sa wo mu da bia wo be sa wo no mo na teka mu so mo hu da erade opa se si ai ma enkofo bi ni tumi se obi antechire wo mo enso wo wantumi free na ntenkoma disa enkofo di o machi emu bodyguards ni wa afọ nyame mama bodyguard bia ni wachi wate police ni bia ni wachi bambo ni bia ni wachi bambo ni kasi ya nyankopon ne okasa wo bia kana no atum sa bambo ni kasi ya wona nipa gira ho dwa nanum meku asumasi ahe sa no aka wano atum na asa sa nyame no ana ne oye bambo foma wo na ne bambo de ta wati no eso se bodyguard de eso se security man bia de efri se security man no kra no obebo ho ban no ne bambo kra no esenyame nsa utirimu fa area senti amwanku na wonkoso a abusuafo de ntia mani abra nwumre no kwasem ewom ni se na blumba watching nsam no enipa bi atena se ahunu se mwaka ache enti emfa kwan bi aso ne emfa ne ma mawuram ne anyim adwene emfiri saa ensensam ne kaso na munyai ka ne hia nipa echan enipa na omo tete wo haw no se wo se ekokotie de ha wo mo ne be ka mo ama sunduaba enu hia nipa o
Yes, solve issues na one some ni mu no. Ehia nipa. Na wo a wo kasa, ene wo a woni oni di akira wo pepepepe yo bi. E dia ma individual bi o wa asem ni mu na bi etesa no. Wo ene nei ekwan bi e be fa so ama asem no nipa agya aka no esi nipa ni so. Eno ane nipa ya anopa wi anwumre. Na mamen ka asem bi wa hansa na makomanim. Habusuafo mesra mu ahobrase nyina mu obuo kwan so ya ahobrase kwan so enyi ma no nsi bone wate na ne ye mu ntia me pa chawo obia wate so wo app ne so ana wo phone ye kutakuta ye app ye kutakuta ye na wate se nipa no ma mo wu abefa no ana okọ hene ana wafa hene no mesra mu ni die kwan so ene obuo ne ahobrase kwan so enya bone akomamfan kwan so pa na mde kasai abusuafo obia wo kasa pa atentene ne adiama mama Akosua Serwaa ne abusua mama brempoma mo no mada Roma emfa wa adwene nkoho wai mesra wo ada emfa wa adwene nkoho wate me pawo chaw entro light into saade ne so ma saade ne attention wate emfa hu se de wa adwen ya so hu se nipa kro bi a waye ana wa hu se ekọ bia yi wani wate na BBC ani so eho ne ekọ me pa chawo mo mo bo maame no ana sa busuafo no edi mfrafra ade bi a esi wo TikTok ne so a ekọ so no enipa ne ho kra ene na asam kra ato no eho me pam chaw mada Roma na maame Akosua Serwaa ne kamafo ne awurade o mama Akosua brempoma ne kamafo ne awurade oni bibia ye onim na ye papa ya wosuri enti mesramu a mo relating sambia de BBC a mo ham ho kra nko relate to nipa bi kra na bi chani sa na de si wani so no yenhwe hwa ansam na yenka de obia ye bia sa ye papa o saboni o ye nyina edi obia nim edi obia chi de to so bia mwiase a yetemu oni papa pawu oni paboni ni enso ewu na abusuafo edumre bia mu mayentwe ya adwene mu mayenya time kra ma de bi kra ebeka akra ma afena so no me betena aka asem bi bibi ntimi pese me repeat ni saa abusuafo me emfa ne ma nyina light emframa bi e bobi ni emframa bi e number bibia enipa bi di kanya atenka no ma e betena ha ne na bebuo e ka kire mo no saa emframa na ne nam ne ma mu eye nyame ahumobro bi na adom bi ana de enipa person kan to side bi no nyame ahumobro nti enya nsi saa yesre nyame se eni kwanse esi na eni kwanse o mani si ne ogide so o mani nsi mamu nkoje adwuma bi ya nyame ye eko enko asnipa esramo inimsa obeti ase ana mummy anye nyame adwuma bi a oye enye as onipa free say wo ho odi ntumi nya sa adwuma no adi se nyame nko a na betumi aye na susuye ni mfidi sum ni niam egu akwam obre ya ye wo mu imu no enya ma side fo bi timisramu mie ma no na bibi kurasi a makotwe de abebata nkofo bi ho na ye nyame bi na ade bi ntumi enkokọ so side bi sade enipa bi asie susu no aya bebu too much on be ma muti ase omuti ase ho mimiem kakra enso omuti ase o ta tie midi na ti ase bibi nti pempan ba afia wie ye no nipa bi nhihye mu ka nipa bi nko na efafuo bi
side fo bi omugina baabi aye adwuma bi de boa side fo bi e won nsam ye ekoso imu no na wose niam bi toto side fo bi na nyame na humobro ani nyame adawro ma ni mobro hu ani enipa no amugina mu ekoma wo mo no so kokompa bo mo bo se bone ntomo no anu na nyame ahwa ho ahumobo na boni bi nyamaye na nyansi a yaguso ba ho mpa yese de enipa susu opese tonkofo bi no entumi nsi enti bre ya ye wo mu enye bre yese bibi to obi a ubekwa akobọ ni enkofo bi a wo komo mu ni dia babata frama na efa ne nya masa de no mesremo asemi a meka makoma nyina na mede ka mepa mo chew mesremo wate bidi kan ebebu baby pa nsabe 3 weeks asayi ni 1 month ni make kan ya eba kaso obi anyina ye na munya ntokwapo no na niema egu akwamtia side fo bi anipa bi pese bibi tumi sinye ka se baby aso mesi o mugina yintibere de yakoso na nyame ahu mmobọ nyame ahu mmobro na woguso na nipa nhye yentumi maamu ni eguso sra nyame sa omane anipa agina tuo nyankwase asam no emie wono kura nkasamfo bi wo kura asam kura baby agina emwa ti wani kura sa de hu he na ba umpa ya misraw ha media no atwam bompa ya se nyame ma wonte ase na eti ase na ye hu de wose ye na nyame enim kunim se de yesre no a so obedi nkunim me kan se ba bia edu no back to send and kwampa e bo na wose obo ne ye wo kai you go back to send and pie boy ye kotwetwe obi asem mata ba bia na munde da ye nyame adom ko a etu bi na eto aso na odahoma on say asema wo kan abusuafo achia mu nyina asema wo kan no ensemo sisi ewo afie mu pen okay ensemo sisi ewo nkuro mu pen amaman mu pen nipa dasani bia wo pewo ana wode boni di wo no boni na odi di ni nyina achi no eka ne nkono na nka boni odi du na adwena wo fa ho nyina na bibia sa to ma obia hunu se wona odi fo na we ni boni odi fo se de wo ka no enti se de niam asitie wo mfnama mu a ekwa eba nyina achi no so no kai hu se nipa mo ne ni gina akono no ono no eka no nko nanka wate se bibia asi wo ha ese omukodi asumasi achi nti se ye kan yo encha ye kra mrebi papa bi betena app no so fo bi o se ho anwan bi no wo ka se enokre ni afa bi na ase omunya victory that was or whatever something like that I would say edipa so odipa boni ni o ya ade a opese ne boni ni mu nyina achi no onyankunimdie bi ma ode kata ne boni a sabi odie so enti eka nipa bi nkuno se enkofo tie enkomodie ne ensema hodo a etwa guo wontentan yi so ekoba from beginning nyina tichiru se yebekọ afina bi ye no mu no yebe wura afina bi ye no sama na nipa bi keka fi omono mu ba no se ebia wunya oduodu bi na wotenase na wutie oduonu yie pa tie kwa adwendwemu yie pa bonse npanifo bi ene nipa bi ahyehye ne ma bi atia ne nkofo bi enti da bia kwentenase ha oka di nipa adwen si so se yanhwe ye ho yie opon ye ntokwako opon yenti ye ho ase kunsu watimi wakameni ade nyina nyankopon abasa kuramumu because of maame binti enframa ebono ewo papa no wo na 1 year na chi no enframa ebono emu okupa na bia mu hunu enti opon mentime ho ase ne watimi wakamia ekoso wo nipa abrabo mu nyina achi no pe ba bia wugina ne nipa na wo koma no na komenti
nyame abasa da so kura wo mu enti se emframa bi bo na se ye back to sender ema wadwene nkoho pii papa because the obi ehwehye wo no ano odden se ne se de wo wasi ehu no ne nyame abasa ne kura wo mu enti ye nyina ye nse ye sapo mu nsuo ne ye nkoyanim egidi se nyankopon adom nti enema befa pa ye modin matabata maame bi ho ene ade ebi kura na nipa no kura ye kana sem no kura se bo akodi ni bo na ebi dada ebi amusuo bi dida na chi dada me kai asemo me fa ntwam quick na fa heat to aso na ye aduma o radio station bi ache na afida na ye radio mu foforo ye security manner na ohwe radio station ho no na ye radio pani no na wo sign wo canopy ni nkonwa ne ade a sound system wode ye ayinti na security man on na peso wabeda adwuma mu ho no mama ade ache anopa okọ ama de obegi na anopa na baba bi no okoduru fie no osan ye sport bi okoduru fie na nipa bi a one ne wasem bi opie ofredwom no owura ne shop on nipa no so pia homachen bese akokumase na ode abufuo se wo so wonie aza aka be no mi enu nko ha na no na wugina ehefenfa na wototo maneme oso wo ben no ai no wasi nipa nani so wasi di ono ne wasem na ono na oye security man na wo ba fie no wa pa ba ko nani so pa nani so se ya kurukra na nipa ne da ho wanka no ho wanka no ho se kura wawu enti nipa no ebia na ode na de so ane ni wo nam dada ebia na ode ne how bi a wakole ama ne ho bi nam dada enya wo ebia na mfiri wo se ibi kura so wakasa tia wo mpokura na se bi efiri kura ye ne nyame asem wani kura adwene nko kura ya focus no ba bia ye sunsun no ade na mfidie ye nkofo sunsun no se mode mani ehu bia enko celebrate obi wo kura asebo ye nam ho no mo kekesa na ye kan sa no so mu ha o de pebe bi gina na omunye ha untimi nyina asem wesem ne because nkofo pictures ne nkofo di ne nkofo niema ye de nam no ehusire se de musi hu no ntisi nyame ye wadom na oba no maame na wudi na chi no ne sunsum ne na koma pa bi nti se abofo a ewen no etene wo nsa ma bi so a se sebe mpredua bibi tu obi a yiwani kura ebelifo se ensu ebenom no yenhwe nchen na kwan abeda yenhwe nchen kura Udie throw light into so and for attention ko just let's move forward na yanko yanim na de we yanim no enya asem ketwa yeah that's papa pambe ma nyankopon hira mo pa nyankopon ye okese pa cho se nyansa pose queen please activate AI content we try to so highlight your chanti we nim say the why yo abusia fonti yenko yanim madaroma ni ye mu nkwanti na dumre bia nko asabi wo ha ye ka bi wo ha yenya selfish what ase nti enkomebi wo ha wose dumre bia di na wote nya ne bone ba kokora de obi aye bia ye ready pa fam dia we ka so odi se wo ye ko se dumre bia obi ani bresa wo pe wani guase pe wuo na nka bia bibi to no ka be ka se bia sei na nso de esi ani so ne ba bia ye kono edi de ni pa sunsun afa akire no moma ya adwene nko obi asem so kora na tokoro bi ne kwan bi abeda ye ho firi se nyame nko na ode agina ebre ya wugina mu yimedofo ba bia wugina wa asem yi mu no bre ya wugina mu nyame adom nko na mkatara nyame adom ne bambon nko na kuta nipa se nyame bie wani na nka ohunu wo ba bia du mfo nyina akoto ene de ye ka gu so a nyame adom wo woda so tiase a ha ka wo fu adwene kora nko obi asem so kora ka sa adwene ka wo bon pae wo kokko say wasa bibitimi sie na wiase nyina hu se nipa banifo ko ni nie hafo no mko gina ano abonsamfo no te nyame adom ensi na nyansi a yesire nyame e wogide nyame adom o mani nsie no ye back to sender my yanke hu de be ye nye be koso ada na se ahu sa asem bi wo ha esia him franka wo nipa mu enso so sokora okukuwam na why say
Amen. Yanko yanim. Na abusuafo. Maame efe na Akosua Serwaa onkanasem. Onkyerɛ ne nsɛm nkyerɛ obi. Maame efe na Akosua Brempɔm onkanasem onkyerɛ ne nsɛm nkyerɛ obi. Ɛdan mbɛka asɛm bi sɛ wa wɔtena baabi a wudi mama Akosua Serwaa atem. Na mama Brempɔm nso wudi natam. Na wo watam didi a wudi no no. Wonya so nyina ne sɛ ne nua wu. Na maame ne se ne nua na obɛte sɛ wawu no. Amani bobi ni said your buyer and Yamano SCT and Tino Opeso quiet autopsy. Now who dear coon in ya? Sa some na mamino, a yana somewhat or flabro trebaye or becanye, and now pair say, oh yeah. Sa someone mamino, ever kind, or yeah, who interview. I can't so try, I am an inquiry for Pimbro who said, what much a day to cry ever ye. Anna, or granting interview chere, the opesa is small chere say, well, would you could in your quadra? And now there's so better ye be Akoso. What would the tomb so be wa? Ye quiet autopsy. What side the tomb say? Or the payaria? Yet to require when a pump dimu ready, Hanon, baby a walk. Yet check up Sahudo. Mammy Becatcher will say, so what do you say? Who be a real hospital? I'm here, you'll check up Sahudoa. Hey, yo, so what did a baby I can't say? Mammy Akosua Brempoma, Sabi said a mother tone so a Ghana. Only power in Anya doing in your man, mammy, bay for. Now bay for, and what bay for, and what bay for. No good in the end, master. Are they in your autopsy no so quiet? Hey, Abusuafo. Ena ebia wunu awu o ko hwede eku no wadamfu bi awu o ko resi anya autopsy uhu nipa bi awu e ka nko enko ya autopsy wa kra no wati so nua bi ma bi ayare yanya ne check up mawo wa hu sa asem beto wiase na dumra bi anipa binom yetena sika sa kyerɛkyerɛm sɛ asem na ɛda hɔ no aye asem a wanhwe ya udidua bɔbɛ kyekyerɛ wo ho asem nimu enti mu ya mu nsam no mu kasa ye e wo nsam mu a enya ne bɔne o enya ne bɔne e bia wo dia wo mfa wo ntie beto bi wo hɔ a onim enti obeti bia obefa na atumi aboa no cause ntumi prevent se obi so okoye ni autopsy na ma wo oye bayifuo na abekwa akọ request obi autopsy anasa obeyare na akọ hospital na wo se ya check up ni ehudi atete wo yetimi asaw yare ansa basa wa ba ohudua enti me ka kira mo sa musuo ni amane ena nipa bi sisa gu omo so e won nsam yi mu on san ko fo pie ni abre ni awu enko na autopsy madam fo awu e ko ya autopsy wa awu ma ya autopsy na mama Akosua Serwaa de no na autopsy o ana na so ye baifo nti wo so ye baifo ana mama Brempoma de na no wo hwe so be ni nua no na autopsy ko ya bi ti wo so ye baifo hey asam si amumi anya abutre o e wo wiase o na atu obi o ena na wo ni sa atu obi ena na yi obi ana wa dwe ye o se minni obi afa ti bibia me pa bia metumi aka ewiase ne so nte saa ti busa se maami meye amohweda na modi na tam organ ha so obaifo ni autopsy no a mo ne nam na mo kɔ hospital a mo de mo yenya check up mamo na mo kɔ ofu owu a mo kɔ for autopsy no a kyerɛ sai ansa nkyɛ kura nyame twatwa muka die encha ya kura anse nyame twatwa muka cause asam na odo wano kan ye no ene ekwan bi so no won so obi kan ya so e baifo no won so beka bi
saa na nyame ya na ade hwe ewiase na etim na samba ma di maami adai timi wetena ma busa se maami Akosua bempoma no mso ye baefuo maami no ade ade no oba aga na obe